on be chantro, Memunyantro. Sister be catch the woman be say, Obey my yen de mewa. Kwakubi nya would da. And so now I know what chai, it will be little. What's anyway? What's anyway? Obi a break will be virginity, and nobody else, whatever the quasi uncle, and young crab, Jimmy, mistake, me who I know that so. Uncle Mumpo or the Totuano, me nim fufua or the Tokatrabanoa, a typical Yamada, or per quotation media show. And so no mummy you don't know which now, Mamma Cosia from Poma and Lecture, now Montete flowers here, now will be flowers, Munti Yama, so pay, I love you. We could jaw a crack, a Jimmy for me, you know, Panache. Now we have a jaw crack, no jaw. We say any could die, also could die. No one's a what do you check us our relationship for us? Croyuko, now the money the chase up on chair or here or by Johnson. And that's our relationship. A busa now her watches, so I also a toy. Scooby Doo, Tom and Jerry. Diabetes Tauhuna, a why cop. I'm a Taria was sharing another crowd. Atare ne so dwa na num keka nsem se me fata o se an me ma obosi o se an afi de okɔhye kokromba ya o se an wa na to ye so hu fifira jim wa ngora aye fin atare a wa tokora wo de ahye no ukoba o se wa aye fin wo so nkodi futuro magoro enso o se hu fifire ajim ena akɔ dwom ena mamane akɔjim gobi akɔjim wa nsan kɔfa samana na atare na medi nkɔmɔ ankɔtɔ hu nsu ansia afi wedu ne pamene fifire no wo yi nka atade kura wo dia no sabi ma no mo fa nche me mo papa ne me mo nua be ma ne me wa wo de wo ho de wo nofo ka wo de aka no obi wa asem se wo ko gina dwaye na wa fa sapo bi amfa sie di agro na de fa sie kura no won pagya nko kira amaso ye amfa amato abati anwa asie ya 4 days asamaba no fo no obi dia enti dia eno asisi soma mama ni chi ho no eno so timi sisi so saa wodi di agoro kakra ade agina ho yese ni mpoku afa ade a wodi gia no monyam no wodi a wo na wasansi tira wa ese se no wan ko pe brazia take it serious and fa lift abi and chem holder and maso se ya wodi wasiri tira saa na nkura na be no ma abeduru ko todwe many are here. Hallelujah. Amen. So no condition is permanent. I'm just being real. Eti so obabe ti tare wo hu ntu nkwadwuma ade na wo so obabe ma da pa obi de de kyel said de asi kire tie no egu aduane mo boro so a etwam enkire twa asi kirem e ma ne yeye dabi enkire twa ba bia enkire gina eti e ma enkire ba nkwam na wodi ntu nkwan no mu a ebi nimu a wonte de bia enkire no ono ana sai wono ana ho de o etu woto no boro so a no ono asa agensam oba na botere be woto no boro so a na watiam episa e won kwan ni mo watiam episa agensam na wayi episi na fro no wayi enkire a na wasan se nkwan no wode unsa bo nkwan kro na mu a enkire okohye ko bi mu na okohye nneema bi a chinchiri wo mu na de ye nkwan na wanhwe ye na woto de wo soro no na de gum na ko bi de fe na bu yiri de ba na beef su yiri de na so de won sa no de begum a wo be wie na Simon a onye hwe na nhwina ma wo mu nyina no wo magu wo mane mase ama wo de bi count a o de ba se be ye de yie no asa ba ba ye asel eti wo ba ma no atesa nkyene sari ya kamfo eda me kan bi ma me ho eda no kai sa ba ma na sisisie so be so ba ma siria ka bia no ne fa esi ho na ne se ubehuna ne se ye mienu ani mu shells no ene tie no ka na fa sei na se tie ne dwasi fom pa ka no nantie ne kobadi yina agiagu etu tie yi wo so ma me bi sisi achim wo sire no mema bibere so sisi achim
ne to kwan mo hyehyɛ dem na ne ba ma sifom sɛ twa enti ade yɛ de no ene ye ba ye asi kyire konko sɛ safiri mu a enkora de bɔbɔlo ye de yetontura ka enti so wan hwɛ yie na so obi di asi kyire saa wo ne asi kyire no na okohia ɛwo na afre de ɛwo ukoyɛ dada na satan wa yɛ dada wote sɛ nam dompa dompeo abra na nam wo ho wakoda de dompe a wo koduru kasem a nampa ni ho na woda so yɛ si kyire dompa na okoto ɛwo a ɛhyɛ pan no mu a se obɛkae wa eti atopa kora se mu ohye a de ɛde no ɛyɛ de sika wo ho bɛma watopa mu ohye sɛi yɛmfa yɛ asepa nhyaben eti na watopa hye ayɛ asefo atopa fo wo hia atopa wo wia a wo din ne ɛsesa no yɛfrɛ wa antɔborɔ enti yɛ kamfo na na wodafie wada ne kwadwo basia wo nsɔre na nka onsa nka obitimi pa oba na one ne mienu nyina akɔtra ne maame so ne yɛ aduane ma omo na omo di agyimifo mienu na omo yɛ baby love baby high baby lu enche so obi agyebege na akɔtɔ nwom obi agye obi boy obi akwasia hwi ni ho no am I talking to you eba call and the people are enjoying broken heart season. They deserve it. Mrs. Sika wo bottom now boy you to say pa uncle no achira ho no asandanity honey because eniama wo ho obos wasande baye se boade ne yie baby ni ho a obos wo bo ba to so nsam o de do that wo pai bo ade ani o here wo nsam a wo bo nipa odom kro se watwa no o kissing aya akeka media wo ka media obi so de na si anwen say o kapa o say your kissing is good and your kissing your pocket is good and what cover your kissing is good. Hallelujah. Bonsema your kissing is good. Yeah. Am I talking to you? Yes, Papa. Jimmy Pasa ho to na atena wi ase cha nyame na mbeka che osa brante usisi na ekono ba bia sisie bo no ho na atale boto so yedai ebo enti ma boto ne usisi ni nyina nkomom na kina se ade na ye asi kire na dawanim no ebe kona boto mu de hye ho no yedai ewo ho sa agro ba krom na sika wo ho a na otimi ka sa agro na se yede na se bi ni ho a wotwa ma wo so mu ye dede kofi sa agro ye tueska kwa se na niska de kwa na de ho Obofour mu ye de dodo mu ada wunya ska auto party ma ne bo ahomachi ses obia be hu hwirama bo hwirama wo de hwirama ya sin hwirama bo bi da me hwe hwi bo ukosi ni ase a o mo operate wọ́n sá hwirama no obia be hu hwirama bɔ bɛ sito deɛ ɛne anum hwe deɛ wɔde hwirama ka ɔne akyekyedie nyinaa ɛsoro ade ɛfo a akyekyedie wɔnyɛ dɛ ontobi nti with the greatest of respect to ɔmo sia tutuo wɔtimi mo hwirama da bi obia na no a na hwirama no nyinaa yɛ dɛ abɛsɛ kɔ saa na ɔbɔtɔm tiɛ. Am I talking to the church? Yes, Papa. Me oh yeah sure. Oh yeah sure. Eti di enti na nisa ha na obeba ne so a wa fe na sia wo bo hwema e ma nyina bo hwema frɛ ma ma sika ba ho a brass Nyansan kasa wisdom is speaking. Catch you say ha bombra me bobra ma yire me ho mante me bobra mante me bobra o se ma yire me ho papa me yire me ho papa me bo ma me bubu wa ha papa me fa unra one masa why no video cameraman better you be in sense na not in channel asu mo hawachi da bi guy be in sense na no the tin in channel e ho da bi bra one back
Cameraman. You have found a Jumana. Probina Minuwa, me call 12 and I'm a check. You know what I say? O say atem didie. Atem didie. Yeto. Yeto. Any yeton. Any say to me pepa. Hey. It's deep. Mimre kincho atem didie insult. Insult. Mesi ayane. Yeto. Any yeton. Any assign to me. Upa de bi ba ho anipa twa ntro kyerewa. Sa ntro no so ye ne manyama e frɛ ni sika. Ama we mfi sɛ medi ka kyerɛ wo sɛ de wɔ ho bia ɛyɛ wo dia kakra bia nsua. Na ɔmo atemdidie suro ɔmo ɛyɛ ɔmo bɔ ɔmo ho mɔden wɔ abrabom. Thank you. Am I talking to you? Oh, yeah, sure. Can I correct? Am I talking to you? Yes, Papa. And are you sure? Yes, Papa. Me say, "Omo atemdidie suro omo yere." Omo ye juma, Papa. Omo bo omo ho mɔden, omo yere omo ho. Set tie bi o se, me ya manafa. Sɛ na wo kuro mu na sɛ obi te hɔ na omu. Na oba kuro kasiem na so obeto a Edia no de frɛ wo no ɛsesa or are there some respect? Would your pa to kwan so be so who say nipa obo abrabo ye ana wo yire ho bo abrabo na timi nya step 1 eja wa tamfo a tie de esi so what if you ne nipa mpa wasɛm kura na to kwan na otopa no ba na se wo yi paano no ofia enipa betwa ho hia dibi wa ba foforo na wa ye uti abado ana so the Christmas ikura ko okrom respect ye different go ba ye no wo de niam amono ye den na me nchiro trick bi omo ba ye na omo so no se wo ho sika sa ana so eyes na wo ho na sa adana wo ba se wo ye smart ya check it. Reception de ma o ensu akwasa ma o mo na kutukutu nyina se wo hya ase abajoine o mo aduane o mo ye ne fie na afi de ye nkofa chansen matie aduane ma obi na mo ye frɛ wo se be woi na dibi fa o chansen ebrai wa me anko afuo ma wo nidi o but last week na ye boga last week na ye dey nti abrabo Share. Enipa bia wo di dofo gise bibi aba ho se bibi ba ho a ene wadofo doso bibi ma ho a wadofo sua tiamu se free na maye me ho abobi be ya so se me bo papa wo se me bo abusuafie na metim na yedidi matem no mekwa koto animonyam na me dia be kata atemnidie ni so na ehun na thank you Holy Spirit e modi bobi aso I was said you free baby ko baby thank you ye wade bia tie me ye wade bia ye fesi ho bo ho modern I don't want to generalize it for BBC ho bo ho modern say afia ye simu die me bo me ho modern na me mpai masesa no oh thank you Papa God epa wo da so ntifie wura taw wo ye se wo ne wo mboyiri di nkoma na mpai di dawuro girafie ho atwi carpenter bubomu amadua no ba bia se dado abobia no wa bosi so opedi agisi etutwa so edi mpa no kura anyini ti fasi wo so se afi wedi fa BBC wo so na bo ho modene afi wedi me bo modene ama me baba akwa school ma bra bo nyina your long term and short term decision when it comes to modern bo nti me try me o se me bo me ho modene kaka na me nti
mɛbɔ me ho mmɔden ama me din asesa mɛbɔ me ho mmɔden ama animuonyam bi abɛtare me ho mɛbɔ mmɔden atu afiri madamfo yi nkyɛn mɛbɔ me ho mmɔden mɛtu afiri nkɔfoɔ nkyɛn deda mɛbɔ me ho mmɔden mɛgyae nkɔfoɔ nkyɛn da mɛbɔ mmɔden atumi agye me shop mɛbɔ mmɔden ayɛ kakra ɛde me ho akɔto adwuma mu mɛbɔ mmɔden akɔ school pene wo tirim na tumi bɔ mmɔden mɛtumi awurade mɛtumi abɔ mmɔden abɔ dan wɔ so. Oh, that is the target. Determination by force and a zeal. Thank you. God bless you, Papa. Eti fabi bi si wo. Fasi wo ni so se mebo modern bobra. Mebo me modern. Oh, the area na habibi ni se adabia no wo hwe nsuo no sa de kogu nsu tenenim. Ne ho kyere no na ade esi na ne so afi de mebo modern awale menka se nye. Na mom se wo niama so na mu odu na wo komu bua yensa nkwaji obi di yensa mfa mpi so. God bless you, Papa. God bless you. For your circles wo say ha wo ye baako na ho kyere wa enkodane miensa na no ho ba kyere wo more. My God. Oh. Thank you for see me awurade mo amena metimi nkyere asem wo wie Dabia Kofi, amanfo dwane so obo bepie no. Ghana ni nko dwane ya na wasade ne ho koto amnam. Ne ho kyere no, na wadwane a, na wakofa oba bia, oba na maame yale da ho no. Ono na esa hwa ne menkasa ye bone. Na o masa akohwe maame ne yale ye, o mo ne maame na beka ho eye papa hwa wase. Na wasan konye oba no, na o makwo 8. Na o mo da maame yale fo ne nkyɛn. Ba ma no nkɔ do waba. Gabi so bɔ ne ho mmɔden ansa fiwe deɛ obetumi atoto ne ho nneɛma nyinaa ne yawale no ye awurade ofu nche wagye me papa won toto ho nneɛma nkosua adwuma na nneɛma no so style ɔtɔ no ne sɛ ba mentena sena mini konkonsankyɛ style ɔtɔ nneɛma no sɛ ofiri o nneɛma no ɔtoto amɛ deɛ ne ho ade ofiri eti da bia no ne yɛ sa dan de ka eti ɔyɛ adwuma no onya sika obi a ɔse ɔtoto ne ho nneɛma abɛwale no gye obi sa na ne kɔda na nneɛma a wafiri no wɔde atuatua eti ene ne bɛda wie 3 years no na ne to the sisi wɔ na ebe yɛ obi fa me awale no ne yɛ twia ma ahi mercy where your modern boy David am I talking to the church ya bɔ modern free museum ya bɔ modern free jimi mu ko nyansam ya bɔ modern de kompuntuom. Thank you, Papa. Bisi me bɔ modern ga yen kakra na ma hunu girl ya oni me kunu wo hoyi awurade adana ye ba chia yam obi abati enka kurom ha wo de mokɔ awe gene kokko ade a wo bɔ home modern I'm serious. Mama, me kra dia ya. Wouldn't say obi for so na hu gina wiamu ton ade. Enya bibia sɛ wo pɛ sɛ onya sika tɔ. Atale de ko obi wede. Nekrepa. Gosh. Nekrepa. I'm sorry. I'm more bonding sorry na me preach. Hallelujah. Am I talking to you? Yes, Papa. Sofo. Bisro machana. Thank you. Oh. Mercy. Pray nipa 5. What's your china? China. Emande. Embande. Ono akronsa amachina. No so right. Pray nipa mienu maka no de tra me. What's your china? China. E wade de ode ne sa ka obi bia no. Se nguase bi da nanim ma ne din sisa na nya no ya. Ohia ne nguase ensesa. Amen. Hallelujah. Amen. Obi say ena car ena sofo aba pe car madam ye froman bi mu awon kofi wanya yie kura nipa behwe no ayie na nipa behwe a wo se na wura ho a wo begya no na wo behwe se de ayie no be ye fe
Crepao. And nama wa yama no ho se etire ni bu odura. Obetimi de yase aduane kire camera ye ba ye hweduane ye de ama. Na ka de na wura ho odidi. Ow. Preobi no tie de na wura ho a obeja wa yie no de wo ka. Wo se Yesu kura. Obetimi ba yie na na wabusa na nsa kakra of fridge mu de. Ye de ebedi fufu o. Asamu. That is Africa. Africa. Kaneno opa ma yie kaba. Ofa bi sha ya na okọ. Ene se unya yie na wampam kaba anyiwa wam. Wa ma ya anya o makeups. Na wansu, wo ma me na awuo so yise wusu. Awo. So anya makeup to a omo ba ku bi powder. Eno mo twa wo hu so kakra fa ni mo foundation, wo nye contour ne ade. Bo be fa powder kakra de afaso. Sister, what do I name of Fusebeginawa? Dear Beddy Water. Nana was a real assassin open for crying him and no about life. First, open for him, caneno, so open for him, no confine about school, and crying bit to me, you better on your eye, no shit, my meno, maternity him. The open for me and Sako school for Mama. I can cram you, and you're born him. No, Shama, Menatale. Those were proper Talmana, Grana, were frato. And nobody shap him for no shell against. No. Usano say, Obia Manutiano say, Emiame, really elastic and Demon Emre. Now I saw the long top as Siso. Usiana Yamia walk Rabas answer the pet. Painful, will be painful. Na a ball against na ayete na so nya kro obeham na aye double projection fupus to push anya na sem obusa na wose sofo ne nti kokobofo se aka che so we kwase ni na wiase ani tia ba ye fe hu fusesa anam se benyum ntia kan opefo nyem a okotina ni achikura onu bibi aye ne tan ene de apefo abanye bia ade abahia mana ko okura okoboditi hwa me ka de abawie sai nyi obi hu fa na medi enti na awo okura wo na sika ne hu a wo kyem kura wo bre because ochima na woni abada so say ye me de akura ko fie wura bedi batam ye me ntu alade wo ti bi fa mu kura wu Oh. Enti ya moya humode mpesika kakra nsa na yawo. Maka bone ana. There be. Yenko simabo. There be. Thank you. God bless you. God bless you. I love you. Love you more. Kaje obi se mebo me humode kakra. Mebo me hu bonnet. Kaje no, you said you nice. Mebo me hu bonnet pa. Meti wei. Ameka na kwanjo. Ena me pay you baby. So you ma 10 be gira no mo so mo pam ya. Emu 1. Ena wo do. Ena kwa 100 na be nya 1. Odo so obetimi ha said you hwa wo yire na opel. You be so do. Some power, Papa. Obetimi ha school odo mako o se ba me ne nko wo bi no fa me man ko school. Eti me gira ho se ma 5 ka so mo pam ya. Me yi wo mo ni. Oh. They have agenda. A friend of agenda Lu movement. Akono bia ka so pam ya yam hia hye no. One so fam ya nante oni bia me feelings hye. Eti wo ba no ehwo a sa na wo ka ehwo a ka che obi se ehwo a. Ehwo a. Odin se be fa ho. Wo be wie na kakra mo de bra mi e na hye ne bag mu a. Odiko. Obabum kwasi akọ. Ono me or the boy. Because we just have preaching, we had a Gemano. I feel like I massage you, Mr. Somebody. And the uncle club, only said, or come into being contim, was in a sachet, Monsieur Buhome, no cover some more boy, or come here, a car, and all the bay there. I have to miss. Over no me. Papa. Pa, or the one cup of a bag, I never can.
Or the whom show me. Am I talking to the church? Yes, Papa. Into her born home or the idea be my home. I hold the Indian Sakassia. I did was so quiet, a more bicra and quiet no bicra the catcher say chai. Thank you. Wisdom is speaking. Thank you, Papa. God bless you. Now, me coffee, whom I am and you will say, and let the say, baby, our Bob Bradley, no matter say, I will buy a guest house. Kafra, come back as on your son from the Audrey. Mentia Secrada. Baba bit me sorry on a pana. Ada ya kwacheno hwan obi yire dab na we senya Ghana na mrawa ke chi woni se abu ye ba ya na ke akọ opa na na anofo abobo na ye do afra ma se we de Salome ko ka ma na hon na de wudi usika han ama no kra no wo kọ na wa amfra obekọ no na Moses ejina ho a wo kan Emrasi monobe. Over corner by sheet, you put us, you send a fofro. It is our barn, you say, as if that's why I'm in me. And I said the hoda that. Yeah, we I know you're the one. Coffee, God bless you. I'm all for experience you. Oh. You're informal. Already. Obi who kapa, I drive with a flower, but through her. Obi see what I read, quite portals in him. So, what I read, portals were you there. I want to say to me, do you bless out of a pie? Ahoma, Hatasoni, Ama Fieno. We are Bearman, also we are Jamaya. Also, one who draws a chest, Ahomana. Oh, boy. I just a man, Tifio. Ahoma, Hatasoni, Ama Fie. Pietro, I want to know, Bama Bitiana, who want to be. And I know you are show down. Kufisa Benami Burun, quite the Otias. Hey, Sodoma. When she shall bravo you. Thank you. Nama hunu de oton tema. Afidie entoma na ye ne ka na wo ton ya dwene. Na obi anto. Oh. Obra. Ene nyamesom. Oh. Wo kan mi enu bomu a kira nipa be twetwe. Ane korepa. Abrabonko ena Kristo som abrabonko. Thank you. Because ye de nipa ena chichire man ena ye nipa na tena kurum. It's Ena true. nipa na hwa ade. Ena se be wie so e wo wonsam. Na anwie yeso a e wo amansan ano ombeka. Enti firi na krobo ho modin se wontimi nya hwe ma ho no. Wo de wontimi ansifia ma ho a maka me di wie. Anko wie kura no. Se wo be sere na wadidie. Wo Yesu dim sori gina ho se awurade. Me bo me ho modin ama na pare me. Nebe mu bone ya ma. Kofi se ohia na dwenwe wo me so a anka me ni. Bida. Many ye home. Wouldn't you met Timania? Me who am a Tommy. But that Timania. Wouldn't my dear me who am happy? So was a mad chepa, no more problem. So she am na me mintimin na. Let you say, and carry a day. Oh, no. Miss Kelly, one of a Dutch. Why are you confused? Say we was Kakassia be da baby. And I said, we business be a bombing my sock a seer per one. Men now. Me to the car be rough, yes, I would do a new Mr. Meba, my coffee film a car, number 244, my shirt. Me to Gallibel 4 times. Me the fear, oh, Tommy, yes, a boy's damage. Me to be heard the most, I was here. Say, bank is on the Cotoya, me by me heard the most, and I must say, how you are. Minquana make a sacasa. Upa frame, so ya down for Obama. A timber 2 nominum. Now, me go business if you don't far. Was my head in my biography. The first row has 7, mother. Met when I 10. Me go pay your bounty.
ɛne na wo ha mekofa wo say me ye mfato ho ene bebuo bi ensi hwe so ɛsɛ bi pa me ho pa de a ya na baka chensa mentra fie hu na hu se bofo na ekɔ no be de ekɔ so bia me hwe bi bitimi ko gina ba bi a ye bɔ nwum na me so bi tie ona me tie se bi wo me ho me gina fan yogurt na ma tobi na kase pa si me nkyɛn na ma hwe kakra na ma sere eno ba sa wo se de no e tie obi wo se tia o fra me kra me mfa afina ba kasa do so fra me se kasa me ya de because the nipa huma na kra ho tɔdo no ebi na si me nkyɛn ɛde na obi se so for do nipa na ba kɔ bonsam gyem okwa siasa amonche wate. That's what you love. That's what I love. Catch you, Bishop. Oh, Odora me do na officer ba jimi no. Odora me do. Me ba yire me ho abomode na ma jawo. Catch you say officer be jimi for. Odonti. Me pa wasem nti no. Eya sa dam na ma jimi me bo a. Said obi bo ne ho mode nti me ye bibi no. Said obi bo ne ho mode nti me bo bra no. Me mia mani aka me sia siso abom me ho mode ya jawo. Ma ti su ko so se fie we pa. Efie we. A me ti mu aya bo me so dwa sa no. Efie wura. Da me ya se meka ha. Owia bebo. Ensuo beto. Ebe ba beto me wa ha. No owia bi ni nsuo bi ba sa ato. Me a me ye mani wa ha no. Wo be bie wo dan na me ye hoho. Na me soma dan ni sikani aye fie wura wo baabi. Me bo me homoden. Me mama bra bo nye se ya da. Me manen koto di asrefo betibi anya bia ka asre da. Ti am se ha. Me yire me ho. Me pia so ahyem. Hallelujah. Ya on say baby break you on number 7. He Kofi the tia na me can say me say mo obi person oba yete say me nkofo bi send them the videos. Let me tell you. Hwe nipa kakra bi na wa adwene say omo pese wo yete say omo. Nipa kakra bi na betimi awura dem atam sika kase abra say gina so koda ni sikani. Na adwene so de ma wo kira na ne be yepe. Kakra bi. Sesika ba me ho no bia pa me yanko. Kako ba fa brantia kakra brantia. Na me nkokura bom kura no. Senya se mawale aka. Guess be twia ma me. Asoro ma. Akokura bo sika wo ho. Ati se